matwen yen ama ya dan ye ho aba se de edi kan e kan ye no titubi chire dwumadie so na muguso amohwe no Atinka TV ne e fa edi kan ye onom ene edidie ene fitiam ana ye de aba besna ko no sabre ye duru ba bia ye de amamre ni amane ebre ana ede ebre we ene menimnua kwaku frimpon manso ana ahia e wo fie ha sei ayeba abedi nkomo se de bedi kan kan chiro no dwuma ye de ode no hobites ane kita ye mu ayede ebrew me a medi dwumadie ho chia me medin edi kofi kakari montwa me na me homra ye ba ya na menimnua kwaku frimpon manso ye de amamre ni amane dwumadie no ebre mu montwa me meba Sere medical kacho minim nyakwa kufumpo ne wase minyakwa kufumpo mpacho mi wakwa aba ya be ba shomira apomu ti sei anya da ma sho enani de dikan ya hia e wotetu bi chire dwumadie so na yenhwe ntia fisem hia we machiawo ebusa wase de ohun sitie yenhwe se ka ntia mpo wa kankasem a ene den minya meda wase medin kan asre no machia atiefo ahwefo a anwumre wo mo agi adwa na wo mo te Atinka TV ho na wo mo tie na wo mo san hwe dwumadie ya yedi eye bema kukufu himan hene bema ofi kukesu ya ofi kwasi okugi asu wona kan se enipa bia wonim na amamre no wonante te se atentenhuo bi a mframa abɔ no eni na musa enim ba bi a ekwa akoto no se na wo mu ni mo amamre no soso no wo mu som wo mu kutamu ye wo mu hwɛ de wo mu nananom edigya wo mu no wo mu hwɛ so na wo mu bɔ ho ban saa so ne mpani aka se wuruma refi ukro mu hina ben a wo yire adwabo ase se wa hu ba bi a wo firi soso a hu ba bi a wo kɔ na sebe ya ye nipa yi ye wa amamre ene amane a eboye ho ban etenetene yen abre bia na kanfo yeso akanfo ne ye wa amamre ene amane bebra eboye ho ban ye ya akanfo yi ya amamre ba ako a anasa de ba ako pa eye stronko e wa akanfo mu eye nchia se de minua odi nkan e kan ye na nchia ya de a ehu hia yi ewo akamam anase asantim na enchia egu ahodo na enchia soso no ye wo bra ye chia se de eye bra kwanimu no ye be kirekire mu no na se obi enipa se onam ho pona se otu nipa na won chia na ebu odibu enipa mu na enchia no ho onfaso enchia no etimi ma ebie kwanya bi ema utimi enu obi enya ho di nkuta ho ema utimi busa obi asem we se otu obi na se wonchia no a okọ ba bi a wokọ no se honya kura na onka nchiro nipa na enka nchiro mi rasa na tedia ene na mamu sai de woka nyina na kampese mi busa se adenti na esese mi ho bi a metia no na megidi se de woka waka sese bi a wo hia obi na wokọ ba bi na wanchia na se how bi ho no ma onka nchiro enti eche se woyi mi ese mi se dikan na ne mami musa enchia egu ahodo enchia egu ahodo enchia no ewo nchichemu ene wa bre bia se ne esichia so oba yen akanma mu ha ye wa anopa de ye wa wia de ye wa nwumre de ene nwunu adwo aye kwa akoda da suo mu nsoso no ye wo mu soso e de anopa mechi asai anopa no so le anopa na o hia obi a obechia no mema wache na wia soso wa mana ha na nwumre wa mana adwo ena anwumre soso no wa mana duonu nwunu aha ya kire madwene se timu bio mama me se be ya mahefo mu ehwe titi obi kire ewo Atinka TV so ebeti ase yenu mahunu mfaso a ewo enchie mu wodi kan ka se anopa ye bechia maache ewiane achia maha na enwumre ya chia maadwo na enwunu dwo da suom na ye be kwa akọ na mente enwunu dwo no ye aha na se ye koda no all right na se eno na brofum no ya no mkan se good night oh
Matias na mami Musai enchia ma nenye so ne sei na no me chia ma me bi ma me okufosuo me chia no me crash na me chia ino okufosuo na me ka say o majo osi yaku Mantias ya fi say na ma chia panyin bi amena ka kire me say panyin bi a chia me maka say yaku o ka kire me say enye wa fe me na me chia wa agiso sa me ra enchia nenye so ne sei ebia me chia wa no pa ebia enumre megiso sei enchia no wo chia obi a wo se ne osi chia wa esi jesu ne so ejo mbi obi so ya opiafo ya okudonto ya oburu ya nyaado ya mu na saa ne masisi suoyi anase ne mabobo suoyi no eno no ekyerew enipa no ne papa a wo no nton a obo unse ye wo akanfo no ye wo abusua ene ye wo nton no ye bo no wo ye papa afam eno ye honhom honhom a wo papa ede wo no eno ne nton a wo bo no ena wo maame de no ne ye abusua no eno ye moja enti wo papa honhom na di wachi no eno na ye de geso na semre koso na ye ba be kirekire akanfo amamre ne asante amamre ne titi obi kire mu ne de ebeduru ba bia ebeka abusua ne nton asem no eho no ye betim hoye ne akyerekire obi a nton bi a ne se de yesije ne so ndi mame musa e bia be hia wa no pa ene kra de ye nka maachi na kan no mshar maka good morning hi maka good morning na so ka good morning ne mum se ye back amamu bi hia panyi e bi kra asabe panyifo mo ni mo na nipa na anko school nti bi kra na obeka se onti good morning na se na maka maachi meka maachi obeji me so sei on se de na me ka se ye wo ya buru ya kodonto ya nyaado ne ade no unsa kane tete no ani etete nkurase anase nkurunkuma mu no na ye ninim ye ho me hu a menua kakari menim se agama anu banom anase agakwa kakari banom ti agakwa kakari de oda anyaado enti wo hu me na achi ampa misi ya anyaado enu ma obi susu a wonimu no ogina nchen no esu hu se we se ne papa esu da anyaado so what I say na enu ni nyina achi no ye wo enyeso biam san wo ho a enu de se ye obo obemo wutimi jeso ya eja se wo ye bema o hia o chia na animu nton a obo a wutimi ka se ya eja so ye oba so a no age so ya ena na cheso enu de unimu nton a obo no na se edania because me gidi se me hia papa bi panyiya donko brobia mechia no bia oje me so ya oba na maintenance ntine wa mama tiase ntine se wa fam se ne ba ana machia na mechia na waje so ya oba bira se de yedi nkomo ni na no mame nhwe ekwa besi se ye kekamfa so ye ka ne ebema ye hu se ya kanfo adenti eyenhye se me hye obi amechia no ai se wo hye obi no wa anchia na se de medi kan no ebi kura na bia wo kon kura unim ho anase wono na ofiri ho obo de wo hye ano nenim de wo nachi wa fe na wo kɔ ho ti se bibi wo ho ehu a wa anchia na onu so betwa mu akɔ na emom sa woto no na meto na mese menua kakari ma achi o no waje so ya nua anase ya eja na enu no abra abechi apepepe no na ma enipa no kwan so obetimi din wadi nkita ho obetimi ni wadi nkomo abie kwan ama no na obusa asa wo ho tesai na oji so wi a obetimi abusa asa na wo duru hene na bi aka kire nsem pese mi duru enkwan ekrutia ha na waka kire se yeho na mfiri ba de wo ho na mi hu wo ho no enye tinkebe ya kafa kwan foforo so atiwase ene na jise mfaso won chia so ba kono no edi nkabo mu ba ma wo hunu ne wo wanim nura mame musa o kasa mu o ka yedi nkita ho ebinum ka se bia meni nipa ne di nsa wo so o ka nkita ho enso ye da nu mame mfa mu wa we de musa nchia ho asem na e ka na so amamre na
ensawoso ne de se meka se me no obi di ensawoso ana che se enye papam eti se de menni ni yiye menni ne wo ekon bi entokwa bi enti obi di ensawoso de a enye papam na nkita hudie ene ye papam na che se ye fa adwene on se de na me ka na nchia no nye suo no kura no se sebe wo ye abrante anasa ababaawa anasa na se obi a uhu oba bi ana bema bi na se wani gye ne ho a enchia kura no me na se kwadwo o ka chem se enchia kura no timi ma ho kwan ma hu se enye so a wo begye so no etimi ma ho kwan ma timi di yenhwehwemu hu se oba we ana berima ya wo kwai wa wale ana so wale nti sano ne se nipa ne be kan na wo bi ni se wo hia me no aka chem se kwaku ma chi o mesi ya obi ade ti abra maju so ya obi ade no se nipa no nwale ya obetimi aka che o se me de me da hoko me nwale ya obi ade atwede da ho enti na no kra no etimi ma okwanya e ma ososo so wo asem bi ade betu nanimu a sa abre no na che se abie kwan ama wo eno no me ko gumbon so bodio me ba na me na me ho emra safi na do fide na to ase ha Atinka TV titubi sejumade ana me de ebre ma men kai sejuma ye di ode no ho bites ana ekita ye mu aye de ebre wo se woni je ho na pese onye di nkita ho e wodjuma ye di so a obetimi afre e wo 0244508778 so ana so obetimi asende o message fi se me no na e di djuma no djuma we e me no mienu nyina ana e di sa number no ene number obetimi asende o message e de abaso saranso e na obetimi attest e de afaso na me no mienu yaka bom na ye di nkomo ene ye di ntia ho enkomo bro na ise me ho obi ana obi ahume na bia wo chia me na me ka se me je no se obi a ya obi a de atwede da ho ana se we na ise nipa no wo ka se da bi o me de na se wo da ho kwa na che so da ho kwa oh all right no na ma kwan hwehwemu no bi no eno na kwan a befa so a be hwehwemu se wo hu no a won se abre emprepi no se wo hu obi na se wo kwase ne pe na se we obi eyira na obi kuno na apese odo ho hye na ama na yehu ena ne bisa no so ye woden a ne bisa no ye woden a se be ya obetimi aben nipa no kra na opese wo ben no ye woden a enchia mu no utimi fa so etimi de eben nipa no me ra from Paul mama emisa ye hu bra ye chia na ye nhwe enchia gu ahodo ebia se ekwan ahemfo no matena se mpanyimfo atena se sa no metimi agina tenten na metwapu se nananom mechia mu ana nananom memmadwo metimi enchia sen na ye chia wo dwabo ase nananom atena se ayi ase se de misika na enchia no enye sebe se obehie obi kwa ho ana abekwa akoto obi woni fie na abema na che ana abema na ha ana abema na adwo no nko a na emum no ye wo emia a bi adwumadie bi koso a enchia soso ekọ so ewo ho ebi te se ohene abodwa ana asa ahemfo abodwa na ahemfo bodwa eho no soso no enchia no emugu ahodo egu soro eda soronko ekwan e fa so chia oho no soso no ewo ni diso se yemfa ne se o ma ahene bi ebodwa ewo ni kuromu a na ye ekwa akochia na yen ekroma no a ye ni tumi bia no ye kwa ye boye mu ase ene ya chia no na se ebi ti sa kwankwa ebi ti se me na se me ekọ na makwa akochia no se me fira ntuma ya me kwa wo se me yi me ntuma no di bomi mu enye se me yi kofam se yo me yi di bomi mu edi si me koko eno no wodi a different no na se wo kwa ha no da eno me di si me koko na me kire se wo se me di si me koko na me kọ ansa na ma wuro me mpabo amienu no na matieti afem akonanim akobomi mu ase eye o man hene no a kire no na se ne himfo no esoso no ewo ho no ayete sasra adwuma na ahensam no ayesa sasra adwuma no ewo bia ni dibre enti dibre bia no wo ba bia okokoduro enti so yo man hene na bremponfo ba abechia na dikrofo beba ebedi nanim no mo aba wo mo no soso akwa ha wo mo ntoma no mo ayi wo mo mpabo amienu nyina no mdom na sifam ana mdom na sifam na mo aba
oman nanim aba abebo mu ase a kire no omu wi omafo mpabo ahye na abrempɔnfo no de omo kwa omo de omo pabo no beko nanim kakra na okwa wagini ntoma no afiri ne batiri so sei ane yese wakwa ha ne ntoma no wayini nan ba akwa afiri ne mpabo mu de ne asi mpabo ano so ansa no waso ne nsa akyea no se de yesi ya no wo amanhene ahimfie no saa so na oba wote kokoso kuntunkantambo ho ono susu na himfie a kuntunkantambo ho ono na otimi ma nipa ye kuntun no saa ma ne ye kanta no asan ye no boho mentiasio se kuntunkantambo otimi ma nipa ye kuntan ada o se ye kuntun no asan ma na ye kanta no asan ma na ye boho wona timi ma otumi ema adidi ahene de kyerɛkyerɛ wo ho ema obi ahu wo hu sampa wo bema wo hene wo bema mu wono aso na betimi asam wa ayese eboho na kyese waye te se ha usifiri a wutwe ani ahu se obi kura agina ho na kyese tumi no ode ma wo no otimi gifiri wo nsam aha tutu bi kyerɛ so Atinka TV aha maka kyerɛ sɛ edura nwumresi a ode ba trase na yesua de ene yewura kwakufumfon ama ye honiema bebre entia na ye ka de nanso no mpanyin se eniema bi ohonum na se untwam no bi de tu ne bafo a na se unni futufo na de bi atu kotokom ebi na waka kye o se santehene wono kuntun kantambo onu kro ya betimi amwa ye kuntu no ayo kantan no asa yo boho obema otumi ma de ade na wajiu ase akonwa no abahwo ze yesu wo yiwa ase akonwa wo anhwe ni yi a wanhwe ni yi no obeche o se tumi no enyina wona de ma wo Matias obsia ye de bre ana ye adwuma minim se woni agikakra yi ho eye den ya ebre ewo ho na no de ye bekosoa ne de niema nkakra si ya abro ewo titu bi kire dwumadie so na wasua bi se de medical kan